ya wo na si na wote anase eren pacho ya wo me free mfie mienu kona ntanchem ye men omokọ me pan na me bubugu Debi Mame abena sewa eye obatan a wadi emfie aduanan enum 45 years wo emma emiensa mami edi emfie mienu na yade a yefre no entanchem eche no enti ema a doctors for etwa empane aduasa 30 ena dema no mami esanso na usanti na woje empane mako 30 no da yede no ko hospital no ema empane yi ebubu no egu fom efri ohonom emfie mienu ebesi emfie aduanan enum 45 years no mami ananti ne kotodwem sang wadi ne kotodwi ena nante se ne nipa de ne nan ena nante no arehosema ewom ne se mami babia wonante fa no eya abuom nti obenante afa abuo ni ma no pa ekofie na wasanso nante abuo yi ma ede aba eye abonten adwuma wa meye ni se obeton bidie se bidie ka atwama na waje baako na oton na mfaso 5 cedis ana se 6 cedis bi ebaswa na afede wayi sa mfaso yi na ode ahwe ne mamiensa no na watua bidie sikafo ede amomo mami asem areho enti wabra ne ba betwetwe nkomo no betimi akọ ye YouTube Bonesman TV na wahwe ye full interview no kaya ho wabra betwetwe sa nkomo yi ubetimi ede kakra bia wo hoden ebeso afa ye mobile money numbers ya egugu asie enti na mpanfo ka asem bi se woye obidie yi a ena wo so udie yi wo hoden kakra wade beboa no ene betimi aboa eye me maame sewa ama ono soso watimi enya kakra ede akona no Wari pacho David na oba ai wo maseng pacho miensa be manowe pacho oni menchen woni na daso David majai enkura no papa foro mo hwe mo pacho David me ma miensa ni bia hwe enkura David enti anopa bia no o mu peja na kusiwa na o hwiasa na ko honom na wasan hwiaba pacho miana me wia ko na ma wiaba udu ko tu gine wia tawo ba ye kura wa hu ko tu gine munyewe nsamedia awia chenti mitie bibi so na ye me yakura seja minti me nya ho hwe kwa na me de bekosa aya ho nya wia eya me yakura se minti me nya ho hwe tikwa na me de beko ba bia be ye me ya na me hwe ne nwiri wo ho ana matena ho kakra edwe me kakra na masato aso 2 years ana ntanchem eyo no mo wo panie na bugu ho eba ni sen na etisen mia de me maame me kase me maame u me papa u misro mansu misro why eba ni sen nie me nyini ya kama metense me nante tintenchem ya me a omokobo me omode me call doctor trampane aduasa ene maame ne me papa nti de bia no omokokwo me de bia no omokokwo me timpane aduasa ya de bia omokokwo me de ma hoden etena afema mentimi ansori biem nti wudi 2 years no na utimi nante mbe wudi 2 years no na wantima nante biem nti meka se 43 years ni wawia sa mpachane me kutudwe ni mpabo na emema na ushia omo no omo hu sesi na ate pachane na mo jitu mu so mo betena se no bia na wo ye omo yeso bia hwe omo dabi na nkra na wo ye omo me se nyina wo nchen ketu an de wana me kase wa yale ya wadai ketu na yale da mo no na mo makawe panyin so na aja odipa panyin so dipa kakra na wa nkase mu wo ye de adwuma pacho bidi etwoma na mesere na wa mam wa mba gana ma chechire njuton bidi
Na o kodi asori? Pacho mo ko deeper life. Deeper life. Na asori no boa. Dabi. Asori ne moa. Dabi. What aso ko asori no? Ane. Nti o kwa owia form na akwa asori. Se hwili ne me de kakra sa hako. Me hwi na sei. Ja asori no mfa ntoboa kakra bi amro. Tell me timu sa me kan kire sa asai. Na benzu. But oya de wi no asori no ma wusika kakra. Dabi. Asori no ma wusika kakra. Ba omuni mi so yare sei. Nti sabi se na wasi ayi. Na mema foforo me nsa no aba abewo. Na nkra na sangu so. Pachane. Mami ho koto dwani. Mini se wait mazumi camera na mama hwe koto dwe. Na se ehwa ase ehwa hyensu ana mewa. Se me de 19 na ehwa ayesa. Wasenka ehwa ye jindenden fansa ka me diwe. So me koto dwe. Se me de ho 19 ete se wo de wo 9 19 ti wo na se de wo 9 ayen sa na wo enso be. Nti 43 years na do ko to dwa nante sa. Pacho ane. Hausia. I say a grubi. 43 good years. But ni ko to dwa nante. E nante free ha kwa bontin. Mo sa nante be ready. Return bidie back. Kafra wati. Hiche. Ase. Hiche na se. Ba na utimi yusu ne kakra. Nani saadi me kwa asori abuwa mitimi teto. Kwa asori timi teto free hiche so. Se ko ba yin nti edu ba bi ni mfuturu wa. Na ayiwa bo. Hiche na se. Baby obi a me interview ni bia me hye ne bo. Enti wheelchair no so me show sabe ka ba ko afri mo why me bro wheelchair why ma try some more call hospital ama hwe sene o yare city wa try say o call hospital ama hwe the pacho me bia asaya na me ma me se wa pere odi mi akine sa printing ne na ho de team ye ne na ho team ye no ye ben team ya sa wo se odi mi achinchin adunsufo so ne akomfo ne asofo no so to se sofo ma me bi kra ne team ma me wi aye aw usun Kafra wati. Edu be a woro ho. Ene pa. Amanfo po ana. Obi nkan sim ye bi nchiro. Wande anyaba wo bende me pa chero. Ye me kama atiefu atiese. Mebubu akufem. Menko mema. Mensanso ba koma no. Timisese omomo ame. Gebe hu me se yin su bia amene mo bobia omwan ne Nyankopon fa me so nhire nipa kro ne nipa kro bo ame a Nyankopon to nsu engu adwuma a woye so de bia o mane bere nyakwa Nyankopon mane nyesi dwie su yesu mbonten ho na haban employ so aba woni bere mu timisese mo bia nipa beto ne se fi ni botom bia se ne edura nwumra ne sakoro na no ono so ma me so me nsam koma no bi Nyankopon hyira no